Ebusan da wan sese da mo kan ye ho na. Ebe na wotwe ni na Euro Santa Hene. Crowberry fa Santa Kotoko Hene otumfo se tutu a wotoso mienu. Ene omampanyini ekohie mu Ghana ye nyina ye hwebie na efa boko ye ma eye kosasefo ne mamputifo entokosama asode dadadada bepem sabre enyanwo ye no. Omo sebi benfie mienu ne fanie omampanyi dada His Excellency Nana Donko Akufo-Addo ene omampanyi His Excellency John Dramani Mahama ede to me my Euro Santa Hene say na dama said wadi kan yi bi pan no omram na ommehwe ma asundwenye de embra na ohene de report ne ba bonten no enipa dodo na kire omadwene efa ho eno nte na yatena se ye besua ho ade ankasa bebi asem ni firi edin ene beye edin ne hyehye be ne da kosasefo ne mamprosifo entem boko ankasa no eye hwan edia ena wasanta hene report wo de baaye no eye nchichemu miensa ne nyina no ebia gina brane say ne sitie na afizu ye political interference ani Euro Santa hene ka ho asem no ena meka se nchichemu ne ye miensa no eno nti na de ebesua no edoso da ya meka se wotena se ape wo kiredua no krata esanse ye tena se bia no a eya adesua ena yesua ene mene general form history die asante memu history die nyame adom ohure dikan ena afezo osaye chechire ni wa sanye be bia nso azan kochira de se ahemamu ena sebi owa wo sa echira de na wiase afa na nyina de menim ba bia wonkoje ne ntetu ye mfemfiriye eno nti ne mene opanyi kese ne yehia ye baba besua de enti me na ye homra ye ba na ye de adesua no e de baba beto so kase de no e ma me fozia General ready e be ma o atenasio yeah ejane no anso so ya de ntene de ye adejo na za adejo ye so ya na ehomu dia na kwadwo ntene se enne kura som na ewom no krampo dozo sen akoside na emu na nu akoside so de na nya agro nura ade kese ni ti mpanyifo bibire bai ma mpanyini kura ba bi na nu ade meze nura se wo hia me papa yi pa wo menhia de a ma hene chan no chan se de bench ne esi ni so enu ade o ma wasante se ma ne ya kono na wa ma na yem ya kwambo se me mfra kente want my friend me ya de efibra mi di mfie nsia me kwa mamre dwuma de bia ma sha tareda anti mo school na me fefo di adanse se me no ntuma fra entuma so de onim fra da fata wo sei me das asante be ma no akade ele se ekutu na general ready wada mo be na wotwe na Euro Santa Hene e de Bawku mediation report no e de babonte na enu achi na sama aba ho no edoso endo ohene me yehu say from 1957 and ansam na ye den abane sorry ya bepem 2023 ena ohene ebe mu no mayemfa emfiri Bawku nsam no ankasa no enhyehye ebe na da kosasefo no ene mamprusifo no ntamu a ebeduru ba bi ebesesan ya ababa ye hawa bepem sabre ohwe Bawku nsam na akwese afanu ni afanu twimanso eden omo komo nsam na obi ama ne de ne ye de boroso nti etoda na nokre no ya ayira kakra nanso ohwe de omo mienu nyina aka na omo nyina ajetum se asase no kusasefo na net so ena na buzangafo ni mosifo bi eha omadwen ho na sabre ni mu ho no mamprosifo so ewo nkro bi ewo omonchen ho pe bi ewo Togo sisi a omo de sosum mamprosi hene na yiri na bi so de so wo Bawku na omo de sosum ho nto mu twam wo kusasefo nsase no so na sa buzangafo ni mosifo ne ha no krono ne sa ne ma no ebre ka omo bi nti do bi ma na yiri esuma na srafo ema omo ba se omo ba bebo mamprosifo ho ban na omo ba no kusasefo ne mamprosifo ne ka bomu ekuti a nipa bonefo ano mo free kasaku ahoro mo ntem ho mo ho madwene so mo de omo nyina so nkunim
nti omo wie no nanka e wo sen komo san komo chi na kusase fo no se mabo ame akonde a montena ha na bibi sa esi anu ade animu efri se wokọ kusase fo no ho na omo din bi a meni se maamo ni ya omo fa nchema ye kana tindana tindana no okay e kire se asase wura akwa se ne ha no de be friend abusa panyini no nti omo na abusia bi em bema ba akwa odi animu enkankan bema wanyini na ya na oda omo no e friend tindana nti na omo hyehye mu no asem bi asi anatindana fo na komo ho abom na omo apɛ anu sibre nti bia obi na no omo bɛkɔ mutumi ka bo no ma pɛ kwan bi so akɔkɔ ntɔkwa no ma de omo na kusati fo no ɛno anom de to tindana sɛ bo sampanyini na ɔhwɛ manprisi fo no de omo wɔ hene ɛne ɔwɔ ahemfo nketo ahyehyɛ omo ase nti asrafo ne ba no yi panyini de omo anim te sɛ omo hene nti ɛbra e kan sɛ omo ntena hɔ no na omo tena kusasi fo ne mfimfin a na valley amana musa nti omo to hodin wo manprisi kasem boko nti na boko no ehye kusasi ne mfimfin ena na akwate se boko hena na boko na ba no ono no ye hene ewo manprisi fo na omo kusasi asase so no ne mo na kusasi fo ndo omo tindan na omo de doma no na omo hye sa hini na se 1721 nti efri 1721 ba nyina no se sebi boko na ba ekọ ne kretia na yiri aye na yi no asan yi foforo ama beti na nan emre kwa animu no asrafo no so mo ba na bebiri na aye mema nti omo ware kusasi fo ma mo woye ema ma na omo wo mo no soso no ebi ni kusasi ware nti omo te boko sesi ano obi enu ho a oye kusasi ni na obi enu ho ye manprisi ni obi a sifri kusasi kakra manprisi kakra nti wo behwe a bebiri no ne maame kusasi ni na papa ye manprisi ni sane maame ye manprisi ni na papa ye kusasi nti wo hwe MP honorable Mahama Yarga Sabia note eno mo de atena ho asomdwe mu na colonial administration started in 1902 Sabre and Northern Territories no na Britain for no ekọ ma abibifo no instructions na omo register omo in fact other na kuma abrofo no nti emo musuro ye na ye obroni bi ano ye governor o Nigeria na friend Lord Lugard or the ade bi ba na friend policy of indirect rule nti de oye ne say so kan bi kire kumase for someone ya osuro so be kan kire kumase for mbeku no nti ohwe kumase for ahemfa no afremo no abo mu hu na mo makoka kire kumase for no nti mo makoka kire mo woni mfere nti no nipa ko ni ntimi kan hwe no mo di so nti oduru kro bia so na aheni wo ho a na wade ohene na yesa adwuma no wo ohene won pese wo yesa adwuma no no otu ade so ene ma abrofo di bibi ba na friend gazette kire se broni ji watum se wo ye hene nti ukuro ti ohene wi ya se san ko broni ho na commissioner na governor ho no entro krata ma certificate se waju watum se wo ye hene nti oduru Northern Territories no wo ye yesa no kuro bi wo ha na ahemfo ni ho mfrafafo bibiri no mo ye asifelos omo chere ni hene ba akodo man na ye tindana na bi ne da no nti oduru bo kono no hu se ye wo ohene wo kurum ho eno wo se sa na te dia onye kusasi fo ni nyina so hene na se wo kan asem chere no be kan ti se omo jiji to omo koy kwasofo bi ma na se na no da fa na so nti wo ye sa no that was 1907 it was akopim somewhere 1930 and after the kusasi for no start hu se da bi as ya yemfonso yete ekurum ene ama kwan ma manprisi for edi so nti omo ye so omo ye hwehwe kakra no na abrofo no edi etuo ne asrafo ema obi ayedi ene kodai na no ye yi abia 19 no ye somewhere 1930 mu ho no nti we ha indirect rule ne ba krom ho 1907 nti 1930 no mo so say omo ya yemfonso na say di be 23 years nti later no somewhere 1956 no na manprisi hene na o boko na ba no wuye owuye na omo ye so mba ba yen hye esi foforo anu wo no na agitation started ba Sabre no na Kwame Nkrumah ye prime minister free 1952 we do na colonial colony under Britain no no I prime minister for 1952 nti ho no mo started ben ne say injustice because of ha ye ti krum na manprisi for the yi ne man ti ante ase na manprisi argument so ne say if 1701 ye ne 1721 ye ne di hene wa ha nti ye so ye ante ase if say ni kusasi
adehyebusia bi a odi ade okurum ha nti omo yɛ sɛ ombɛte committee amana hwehwem sabre no na ye mampanyini Queen Elizabeth na ne nan musini sɛ unya independence friend unya independent friend governor unya independence and friend governor general nti sɛ akɔ Canada governor general na hwema na so Martin Charles nti governor general na yi na ba man ni mu no na o na ye Lord Listo na so na ye Listo henry na ne din kasa de Francis William Hare nti o na ye Lord Listo nti ono na bibia ba ye de ne din ye no ne din mu ko na head of state ene te commission sɛ omo hwem na commission no man pretty for boy so nti omo boycott so omo nko na say committee na omo te na first first 3 member committee no na ye wagyeman bedu ene tumu wura na a friend say lawyer ndimpo lawyer opoku aferi no na ye chairman nti omo say omo mahwehwe saa hensem no but na man pretty for nani ho me minim di ntia maybe as a membership na omo hu say against them na bi nti omo boycott ye nti omo boycott ye na commission ko hwehwe mu yi no omo hu say asase ni kusati for dia nti o se kusati for ni di hene ena omo ma kusati for kushia ye na omo to abayi panina na friend no azoka omo fa nche mitimi mo ni di na abugrabu azoka the first no omo ko yi no say onye hene nti omo de nisi so 57 sabre na mu ho no so na yiri asoso yi ene nipa se onso ko de hene onso yi ma fence mama Yeremia nti oyi mama Yeremia bae no sabre ni mu na ye de so wo sabre tiamambo na ase even though na independence no na governor general no de so ha nti ye ma azoka no gazette na se mahama Yeremia no de anyina ntum sabre na asoso no aban de ho hye ahensem mu bebrebe in fact o check here ahemfo be ahenum ni dumienu 502 512 and aban de ho hye mu ba ko ne se wanchi wo bono regency sia o den ko rem wokọ wanfia o den ho ko rem wokọ in fact adansin kro no bebrebe te se dompase akrokere ho no odan ho rura mu na afijasen so won afijaso ko ho asanteman pon ko ho secheduma se ko ho no achim kwa ben ko ho empo ochehene otu na de so na ochehene na otia akonya so na friend ofori ata the second otu na de so e ban ne se mon ko ochima asase so bi e na afi obetena akra e na e de amakwata the fourth ko di ade nti those times no na yehwe wanim na wanim nse CVP ana won TV nya adwena ena esuminya nzo sa wokọ ho ena nti denya asenso wokọ ho oye sa ne ma no asanteme mu kra de no percent ko tu santene no hwe anu etu powerful so obetumi atu no nti oye ne se enu na o tie agitations ana ahemfo te se doma Techiman atebubu eye na adua nkwanta na odi o machi na odi create Brown Half region no enti the purpose of Brown Half region no person chere say o reduce asante influence no enti ayi kra so ko rem dagbon dagbon ban sensem no okoye decree 1960 say saa time no hina no to no ye abudu ni say abudu ni wu a e wo san dan ni be di na de ni ho no musu nya ye ba ko na nko mo ye nipa ba ko na ko ye no ko create saa type of division no wo ntem nti saa bi na si Bawku no na Kwame Nkrumah atena ban mu obey leader of government business 1951 no obey prime minister 1952 nti otena so akopem 1966 24 February na asojafo a ye sabre no Colonel Emmanuel Kosikotoka edi animu mom yeku nti om yeku no wie no mo de Major General Joseph Atankra J Ankra ebe mampanyini na say who can National Liberation Council nti ono ba no mo to ma bandi National Liberation Council nti on ba no mo ye say niema na Kwame Nkrumah ye ni bibire omo bonyo so nti ahensem no de no de oye bia on be reverse no nti de omo ye bia on be reverse no memini saa ho de ametimi a kire say de Nkrumah ye wa ahensem nyina no na e bone mentimi kire say na ni nyina e bone but omo reverse de oye bia nti ukọ Bawku de ni mu na ye de na ba
Mahama Yeremia esan ba back ene de azoka itu na de so okọ atime buaka for example amakwata the fourth no itu no na de oforiata the second san ba san ba san so no te ase ena ohwede nya ase ne sumija ne dompa ase ne afija ase mu no nkro bi wo hon ma na omonya aman hene na kwa me kuma peja omonya aman hene prepare the second reverse ni nyina nti ho no so ekoka omo kakra na efiri okọ no na bayo azoka e de asem ne ko court nti atwentwentwen na asesa until say early 80s mu ho no na Mahama Yeremia no onu wu as Bawku naba nti owu ye ni mu no na 81 flat of and rolling sabe second coup d'etat no 2 PMP aban o 2 PMP aban ni we ye no no so make decree 83 say akunya no kusasi for the anti o say san kusasi. I said that time no no na 1983 no esa be na otunfo poku wa roto so me no so atena a friend say almost so ahwa am almost so aka Bawku nsam na esa ebiem na omaba mu kakra but na opoku the second no obaye national of chiefs president abra ne of awu 1970 na nakwa me chiri tue ntu ono efiri so as national of chiefs president 1978 ena Adjumabadu odikan ebe national of chiefs president up to 1982 in 1983 na otumfo poku san ba back nti oba na that time no national of chiefs and Adjumabadu no ka so no ka first committee no ma ba hwem kakra ebiem na committee no report ne da ho ena chairman Rollins said the friends abren ono no ma white paper say aban ehu ni say e wo say kusat for the difu sa abren na na ba azoka eko ne create nti na say de ne ba be di ade nti ne ba de di ade no de so ho bepun sabre. Okay, enti say na say e free soro ba ni nyina ha no mampusi for no mo ya omote omo ho asese Bawku ene ne nsase nyina ha no said the committee the first committee ne recommend dey no sa na tie pepepe enti say so wo hwe omo nhyehyeye no a omo nhyehyeye na ye say akuapem ne friends of opinion nhyehyeye na na ene ne ya se na nsonso kakra dantem nsonso ya dantem ne say wokọ akuapem ho na akuapem fo no achima buakwafo bo omo mo di akwamufo so nkuni wie no ana mo hyeda ye apam e fra na botache no ye de bo dua ho se kopem se bo na fifi no do be di akuapem fo nyina so hene no oforikuma jese bo na ye dua no afifi ena ari nyina nim se bo ntimi fifi nti akuapem nkuro dunso ene ko hye apam se omo ko hye apam ase se kopem se sa de na esi no omo nyina ehye omase nti ho no omo nyina age atum se omo wura ne akropon ena asona abusu firi atum Bawku no ena omo wura nti omo age atum na we ni de no omo ase da nkoya apam se firi na ekọ ya de zibila pusika ne nkro e wo ho ni nyina no ekọ hye man pusi ase broni na beye ne sa ena asese no man pusi for no dwen se menka so mo se omo hu ni se omo na de hini fiti nti ni kwase from nsa kusate fo nso hu ni se ye na yete asase so obi anti media so. Okay, enti se ne me yenhwe mediation report na ohene de baaye no as ohene ebie ifunu nani ma ye nyina ye de yehuye obeka se ohene ensem no a mediation report na wakan me the first one no obeka se no ohene pe se ye nyina yehu de yekoso Bawku pote enti na ma ne de kan eka de yekoso Bawku ni nyina ma yehunu se aban de kan ba mu from 1957 na aba bepem 1984 na 1983 na na de ohene ye ne se o ma yehu se ade na wo ba ho no yo mission security wo Legon na eba ntokwa so na specialize eba ntokwa ye pese so ntokwa no ayo sa alternative dispute resolution yo mu be ahodo mienu yo mediation yo arbitration woko mediation na e kire se asemsi a obegina ntemo na wa ma banu fanu ne ofanu no
omo akeka omo sema no munyo mo honte ase a na wo de stamp asiso na se ye nyina omo nyina asensan na de aye adwuma oba arbitration dia akwese court ne mu ko nyina court nti eno no de ogyina mo ntem na efre na bita no betiti mu mienu ma dance die ni yi na se court pepe mo de evidence every band mo kan wi ano no abu asem na ekse court pepe binding ba mediation de end mediator no ma mo keka mo adwena na so akade mo na mo tumi aba consensus bi compromise bi na fi ye de aye adwuma okay otumfo committee order so no na mediation just say e was afa no tumi nya into a ba agreement on ba consensus bi omunya compromise bi by kwakwa so bia take and trend position so bia say baby am gina me ntwe me ho me na kuro ne me dia wo say me di so da bi me na medi hina free tete me free so da sa na akoye nti na o my abakosam na kire say o pase hu say asem ni free baby na abedu de aduru and most importantly me hu say former special prosecutor Martin Media atro ho ayibi ade na ye de asem mra ni mu say obiara ntimi nsesan the Supreme Court aka ewa asem no ho enti some person you ratimi nya the freedom to operate there and the first and foremost mo kwata samra no because say them no sikasa sisi ya no PNDC law 75 no and what law like 75 and 70 and 75 and what no ya sa akoma Supreme Court ruling asa kasa assembly and representative which is the event 29 February 2003 enti akwate say ya de full stop BS asem no so a wodi asem no me hia wontumi debate free de emra na keka ato ho no mu enti wo be kan say ne Rosante hene ma ye nyina ye hu de ye koso oboko ankasa esan so say de ye koso no between the government of the day and a mamprusifo ahemfo mpanyimfo ne kozasefo mpanyimfo no omuntem ne mum ye wo mamu na ankasa de nim de ye koso wo ma kozasefo ne ntem na anazo say bia mediation wo hyase no na obi aye tintinintin enti na wo de babo ntem ma munyina ye nyina ye hu say de ye koso ankasa ne no sa asase ne ye kozasefo de ya na mum mamprusifo eno mbedi ye enti se de mra na kani enti sa de mra na kan mra na hye o mokete eno enti ekwan betimi aboa ya asombi enti omunyina ntena so no mo hwe enhyehye eno enti na ma ne ba sa se de akoba ne se mra na hye o mokete se krono kusasefo de enti omu ni skru no so nti mra no so omu ye mra no based on omu abakose me wo ho nti se na kire se ye ntimi sesa no enti mamprosifo a omu pese omu mani bi ewura so no enyo no na be ma ruling no on pese sesa ruling ne dia omu ni kan no omu mpanyifo no nkoka se sa PNDC na mra na da ho no yen repeal na Supreme Court ruling na wono so aka say yentimi university asem no bi yen repeal se nyi sa na mani mfiri ho no ma ho sabi UN for current message na o sha ze say yen repeal samra no even nim say they say amend the constitution e when process na a very long process a very long process say ombetimi afasa akwane so achieve enti wo hwa say de wo hene edin chemu ba ye na second one wo kan say omugusu e dey wo sere say peace council ene my mamprosi mpanyufo mamprosi ahemfo ene kosasefo ahemfo no ene omo lawyers na nyina na omu mhia na wo mo ento aso no hu ba bia omu nyina begina ama asomdwe aba no eno so sa version so na hu ne say se okokotro na ebu asema court no nye masotwe ne hia no ya no pasomdwe nti eto da de mra no to nten kakra na afi ya hwede ebe ya adwuma nti se kubu asem se asikusasefo ne nkoso ne hene na de ya mamprosifo bi atia kusasefo bi na so na kusasefo bi atia mamprosifo na so nti eno no na ohene ye se yenka mom de ya me fa wo ade we hu ne se yeni obi a oboko a oyekusase ni yeni obi a oboko ye mamprosi ni obi a ye emoja no efrafra papa ye kusase a maami ye mamprosi se me maami ne papa nyina akwa ye kusase ni ya ho omo na na ye yi nti yeni obi a nti ya bronko dokononko da bi yeni obi a ye moja krojen wo mamprosi anase kusasefo mu wo boku sese te ye ni obi a kaso ye grusi ni ane maami ne papa nyina ye grusi na na se nyina ye grusi na na se nyina ye grusi no ebi ni boku sese a ye kase da bi ebe me mo pass me share obi ofri boku o se me dem ye kusase throughout
me dey mamprusi throughout obi afrafra and na cheze we abakosem ni mu a wo hwe mamprusi fo abakosem mo kire se omo di kan ba chechire omo kingdom na nkasa sha se free pusiga so ben boko enje ya se e free system century ni na ha no omo mienu nko na atena hwa ba bepem sa abre ye fa se omo chechire omo kingdom no ho no mampa se omo kana ho upompo o se to da age reality ntum ene se nkro na atwa ho che nyina kusase fo okay but there was asem ni nyina ho ne se de oye kusase ni bia o mpatam ho no na sifri mamprusi so na de mamprusi ni bia o mpatam ho no na sifri kusase nje se no asa me ne me wofa no mo ene me maame no mo sa type of thing na yakontokwa nti wo jam wo maame side wo papa side wo pa me mo abusuafo na yakon wo maame side no papa abusuafo na yakon enti ano no tin kwa na nka wo se peace mediation na yes simple no asemo enti se wo hwe after the events ohene friend wodene nsam ne ba bonten no a letter no a na yiri e release ye no ene nsam a wo kan wo letter no mu akire na se ho no no wasa to aso ka se obeto aso mediation process no obeto aso no a na sa akrata na na e ba bonten na ehu hia sa abre no first and foremost letter no de ba na ohwe ashase ne ba na o chirechire mu de mediation chire ene se o se otumfo committee no kra ma o terms of reference nti kwa business of chire se as a committee no kra ni service at 2 minutes medidi asem no yen fa na se e o ya no mo de kan sa asem no but me hu sa de nyina ho no se e wo se otumfo kan bibi enforcement here ye wo school na etimi kogina battle na ye na fofo akogina na ya tell ma tia no man wini o ma wini no mkire se ye ho kwase din sim hu school ho emra o man ni me hu se letter ni ba ye chi no man principal no esusu se obompanyifo bi akoje adamude ama ya hyehye efie be ensia edika hye minu na nora asem hu se asan hye enan aka ho saa ne ma ni kwan se ekoso se bi ade ache we do say itimi yes mumu yosem na yema na na saa ne ma ni si a me hu se ni kwan sa ban fa ne se tribalism saa ne ma nya tribalism criminal activity ntito oye bibia ne fa ne kotum to be jai because you see ano say to abayi assemblyman o area metia na dem kotuma na weni a eno nche se metimi aka kotwe na dem me nkwa na mtikrum ha depi enu nti yenhwe se de mediation ne si kono a omomienu nyina gi atom se ombe continue ama mediation na yede omehu akwakosi ase no wo hwa asondue se de na friends Euro Santa Hene epe ede ama boko ganse ne ba ene ne nua be ma no omunsa be kan at the end of the day me jiri say asomdwe be ba first and foremost na me hia bibi free omo free boko ho no tama na omo twen say report no be ba no na me expect say nka ye be bonnwum bi a kire Ghana ho ebi amaman ho ehia ho na ye bonnwum bi a kire say nyina Ghana for secondly no na nka me expect say nka omo social media omo kasa man prosi ni kusasi for no ebi man prosi ni akokusasi ni ho kusasi ni akoman prosi ni ho ya ye aduane abom ni edi ebi ejina ho na ebi ye ko like ye nye bibi bom ye ni agromum ye ball ware ye tuludu ye bo football na akọchire nu adro wa yente because the am nwa wa ade no ho se me na fofo mo firi ho nyina no o ekusasi ni ana yire ye man prosi ni o man prosi ni ana yire kusasi ni nje se no obia no ase obia firi bi mu nti nke osan ko mutumi ye ni ma bi bom mutumi expect se ye ko enim no ebetumi akusasi fo no omo na omo me person ka so mo di nkunim wa asem we mu nti ko mo ntwe man prosi fo no me omo mo obia an ye no se ye di nkunim ebia omo twe omo me omo se bia adwuma mu mu ne di mu mpiepie mu ma mabunu na omo dwen so mo bu afu no hu se mpanyifo no kra mo di omo anim no mu ni saa otan no omo tan because mpanyifo na adodo na ware afri other side no on ware firi ho na ma me ne papa ware firi ho tanete nti me giri sa asomdwe de be ye adwuma okay na omo ye mamprusi me se mamprusi de na mehu ne kese pa omo ye mamprusi fo no a wo monte Ghana kro monte ha omo te nkrofo amaso e no mo sore ahun so mo mo TikTok wo hu mo social media so na wo mo e cancel saafo no
eya wo hu bibi saa no a eya me hu de wi amensi enka saa asem ne mfa eye business bi no omomo ye no mu gain because of ntokwane nti na ya na asumdue ba wo mo mpa na de nti omo ye saa ne se so omo hu se na se negative trends eko animu nti omo be nya views bebrebe ena yase wodo anu don ra ebi ngo wote no ho a nti atutuo mi ha bi nka no saa nkrofo nyina no so mo pe ni yie pa de aho no mo ji so mo pe omo wo pepom be kontoka amboa omo man Ado mutu nkotena boko. Oze nkomu free boko nkomu free abroche ho metena boko. Wote Ghana ha kra mutu nkotena boko. Wote o Accra na Kumasi a wonko. Mutu nkotena boko. Onkotena ho no. Na wonkoma omo. Aha, onkotena mo onko. Okotena ho no ma situation na no ebetu ne fo. Okay. Areho sem ewo mu no so nse. Omo ye saa no nso. Onye sika na otena brochire ho no mo no. Onye sika ongongosi dan si boko. No obeto asase wo enkran. Anase Kumasi. No osini dan ho. Badafu pepa esi abrosan esi honom. Uduru honom na ohwe etu abobo ane na abrosan ni mu na ho. So is want fie obi. Abrosan ba ku ne si honom. Wasi abrosan kama. Wako han dan wo Kumasi nkwanti aba bi note. Wasi abrosan kama wako so tim. Ya tututu abobo mama ntokro de dada dan ni mu a chese ntontom kra ba hwe ne nya agro. Nti se obi gidi se odoboko na oyeman prosini na oyekusasi ni a. Ontum firi ba bi o obi a o wiase ba bi a no. Onko tena boko yanka so nkoko ntoka otena honom tena ho abe bosumi nsia ebi nso odokuru no bosumi nsia akra do onya omote friends popular star no mtoto bo ba park so omko gina so bi ne ombehu ne bo yo abusa ye na ye homra sisi ya ukwa yie bedinto anasa wareje ewo bo aman kwa aman tetrem ekwa kopem anyinasu na baabia wudi uti beto na ye odadwene a de ye ka che on se unum su ada esan se Ekunadu Memorial Guest House aba ede amamenu mienu wose bra na bedwodwo ho wo honeymoon wo pe baabia kwa ehonom ene sesa wudi wani ekire esan se omo serene environment a dede bia eni baabia sanso no mo kapa kese pono to bia no obetimi aba Ekunadu Memorial Guest House a ede aba bedi udwuma bia wo pese wudie adwumayefo ne de ya tete wo mo akansu ewo mu eno nti buo ne ani de ye hoawa so se wo hene ene wo hema ensa hoduo ni nara no wobenya bi aton ho Ekunadu Memorial Guest House eho de ye frɛ no efie ene fie ewo bo aman ahinkro kwantempon ne ho pe omo number nie frɛ wom ewo 0244 417969 and also say 0244823128. Ye da ye ho aba ye say ye nto aye nkomo no eso. General, wo hye de ekoso wo eye boko no a. Wo beka say wo hye boko de no ne dagbon de no. Na ye similar. Enya similar. Dagbon de no de papa ba akoma. Ena akwete se okwa asante afie bi mo ho a ese ye wo fie bi na fie bi na ye ne ho papa ba akoma nti boko ne papa ba akoma ena ma no ye mienu na se dagbon de na ye papa ba akoma nti mema no mienu na ye wo adan ne wo abudu nti na se na oye asefo ne oye asefo nti omu nyina ye nipa ba akọ okay ba akọ boko de ne de kasakuo ahoro mienu okay na wo hye wo mo all transit anase ensem a na honorable Cletus Avoka na wo kan edefa ensem we hu no a ne nsem bi ho a metie ya no wo ka se enam boko ne kosasefo mamprosi ne kosasefo ensensem nintina ye de no eko school se wo nko school no metwe ho manso twe a da ne da ekum nipa ene se ebe hwe manso duaba ama development aba no emu de hemfa ene be ya achievement kese pa ede ama honorable Cletus Avoka mpanyisi ya wasema yete na chiamia no ne wasema yete no ahenkwa no ne wode ohene timika nti nsembi wo ha ye ka na ofie ne nka na bontene nti ebi ni se menu ya be ma no na emu ya ngome me street boy bi akora keto bi amede da ho abandoned child bi na papa ko fam na ode meka mo ho efie se metoda na me ma me ho tutu ma chat me ka kire me
be no chese pia bontena no mo bia hu se me no ya ngome aha enti ebia eno hu nti na edu ko school sabi baabi a waduru no minim smith me aduru ha dedi kan wanyini chame nanso why MP finsi adu no 20 years is was I part of I even say Council of State aha enti sabi obeye MP no yanka nyanem no kre ade papa be pa na obetimi de asu bo se eno ne impact awunya wokro so asembo ha enkoka especially because of the course no enti ebia yedemi ko school se me shenkrofobia ni wo a abontene de panimu nyina ho nkasa e wo san kunya man kra nketo anke kansa ansem nti asem no kafa boko issue ne ho no amwa erbi na me ka se especially o mo friku sa no so mo hwe mo kasa ye because mo na sabi mo din kunimu asem ni mu nti wa hwe aha you have to be magnificent in the way abek bejo nkunim din atum yesa e be hye man principle abufu nti osamo mo twe man principle ne ben mo na timi ma asumje aba asase ne so na wo hwe emmebunu no wo mo wo man principle no mu honum na yenya na ntia se laleru na regu wo mo ehye dandan no honum na emmebunu no wo beka se emmebunu no a se be ya no mo de mra hye wo nsam ye ne ma no asam no ankasa na ekoso asam ekoso na ankasa wo mo ntiase ana se bone adia na ye wo mo de first and foremost nipa ebire ho ma ye se anoma na ye se ubehun so mo de tu ubisansa na se na ebi mutu na me tu bi enti me ka se me hie ebra na alabanyo ne nkonya ntokwa ne koso no me hia obi bisa na se de pa na koso de wi a osi kasa fa de no ho no check hwe no se na wonim de nti omoko enti e possible se de koso no ebi mu ntia se na omoko bi secondly no ya yen so fun e wo man mu dodo nti se no metia se no na ya to aba na assembly man kwato man wani a na mafa petrol sem de kogu electoral commission office na me de atum eti amra eno no nye politics e wo se atimitum okay enti wo beka se e friend say na yiri report na wode babo nten na o ka se woni wasante kene enya adwene no wo beka se bia wo mo boa pa no mo release that statement say de be ya o mo youth no youth na adwene enko report na wasante kene de ba ye no so na emomu no o ma adwene be koma o mo boa pa no mo de divert youth na adwene no dem in cancer o ho kwan se osantene kan se mo nso timi kire na adwene fa ho no de o ho kwan o democratic rights o timi kire na adwene na wo tai na yiri achi no na yiri antro wa asem se kokko o tro wa ase ho se o mo beto mediation so which means say won se bibiro mo ne santene be kan meme no ye ntibi debi aha and also hene kan won kasa num se na yiri ke kan ekeka nkuro bi na wo hene so ne nkuro no ahemfu ne nyina nso edi nkomo enti nkomo bi wo ha ye nimpie for security reasons enti wo a wo nchen na akodi nsem hunu no me hunu se police for ncho mo be nsem hunu nyina nya sa bedu we bi no se ko wa se asem bi asi na ye de tribalism football politics ni ye de sa di ni to so edi nsem hunu ameso meto ya na so makodi nsem hunu me se me bu na afu enti ya se ya de ni kwan se so eni kwan se so okay na ye hwe sike ya o mampanyi etwade am 1 billion a wo de ba be develop bokke o de be develop bokko sika na wo de o twato no hu hia but se de ekoso ne koso a yentimi first kan nya hwe ho mfaso maso first and foremost no omo ya magana fo bibira abre kru no nka bokko one of the few towns e wo mienu ntem e wo Ghana omo nko an etimi ko Togo san ko bokina ntinka e ba bi enkrofo di dwa ena sanka se dwa ne se yedwa kase pa me na fofo omo te ho no omo ya nwa hospital no kra se de kusasi ni ba na kotritina na man principal boafu ya de man principal ni ba na tritina na kusasi for boafu omo a hospital no hospital ho no eno mo secondary school ho kra na e wo no secondary school ho no ya se e ho no ma na A4 ha chi B4 ni aburo na etimi buro na kunu e wo ha na B4 akwachi A4 no aburo na etimi kunu enti ama kuro na eti aka echi enti man panyin sika no de ba no se betimi dia ye bibi okuru ho a ji se ye nyina ate ho asese mfa ho ne ntokwa na beba na wo mo ko ntokwa de ye mo ho ne se ye de kuro ne ma kusasi ana se de ma manprusia omo bebiro wa ese me a o one person akora ma omo ho sheshe
Onya bi. Inde ntokwa na akokun bi sa ho se yetwa wo nan sisi a na se yetwa wo sa wu di asa wo ko ho ana be hwe wo so mo bi so mo ho sa enti ahu hia se ko ntokwa de atua se wa ba obra because de odi hene wo ho no onko ye ai bibi onko chro bibi anto se bosme bi anfa 10 cedis into account mu but wu a ebesi o wu nko a de ebesi o. Okay. Enti na je se de ekoso wo bokon ne ne watwa ho mfonyame nyina ye hu na san se kamia ze na de we ana bi mu so keka ka o madwen se chiachere no na se ente sa kra de omo mako school mpom ho nyina gitum nsema me keka me ni interest bi a ho asase no de nim se for a long time kusase for net so je se do santa hene na ahini no so for a long time nim se man pretty for ne de ho nti first time man pretty free akonya no so ama kusase abefa no 57 na omo reverse no 66 na sande kusase ba 84 nti sa na ye gitum ba to say one enkoso ani hene wo ho no eno no ye issue a wo say eden a wo say bu akọ one side na PNDC mra no any court ruling na o kan say yen san university asem ne bimu ama ye setting e bi a yentumi twam anyi okay into on to say ya two side one agu no de wo ho na be koso ho okay na wo hwa a reporter a yi tententen a honorable Martin Hamidu tro de bae no a wo bikasa mai honorable Martin Hamidu woye obi a sebi woye hawde ma esremfo Martin Hamidu de mehu won ho no se wojina park nchen woye ade wo ball to ba park so no woye ade pa wo sa corruption fight no kopin say na attorney general sa so na tan o san ye ade pa kopin say no special prosecutor ba o free so no wantimi anya hwe obetena so wantimi anya hwe ne bi owie nso anu de ne so bo owie aso bo na obetworo no ani anenso enti se me fa ne se onim se de esi e solve asem na wo lawyer panyini e na se bi wanyini wo film wo experience bebrebe me bi atwem cry no running mate to Professor Mills enti obibi kan enka we no ko frefre mpanifo mo ho no dem no nkasa nanka kusase ne man principal mo man temon memma mpanifo no yen kotena ase enkum na monwe mum yen nye party mum yen sawo party ase mum yen kobo ball mum yen nye name ebede nka mum ba rather than say ekoso division because hwe yen found say atikum ase an eno ache eni say bi to ye waso ase no eba best fail over sanity nti entimi ni yeni nti mpanifo na omo kan sem na be hye nkrofo abufu no omo nyai so hwe na ni asumdua asumdua be kan ma asumdua ba ha trans din na ye din. Na omo social media nsam no omo kansam no dan nsam no so e omamu ne nyina no e de na yehia ene de so na wose bokofo nso ensa kane fa nkomo ne mra na wie social media for no na no na yura Sam George kan e be kakra nsem ya be kan be track o nti wo ya wa say wo ti ba bi kekan nsem a wo de ayro ho kekan ko wo na ma e be sansem no be ko so abesiesia nti kai say social media na compound house kakraka yi nyina etim nti wo ye wa say wo ti ba bi no obi ehun a obi ehun dadaada nti omo hwe ye pasumji wo boko se boko jo a ema adwuma yi nyina because soldier for na ifo do makogo nyina na emwa na asumji mra Ghana. Okay ye be da se pa ene adesua na yesua no nyo me ehunu de ekoso wo boko nyina ne bibia nsem ne nyina efri ena afenso wo hene nsem wo de bae no so ye biebie mo so amayi nyina yate ase eno nti na adesua na yesua ne fa boko ne nsensem ho ne de wo se hu fa ho ne nyina no ene yatena ase ye hu no ye hu se committee no eye boko affairs ne shase manso ne shase efri eye 1930 mu ho ena afenso aban ba mu Queen Elizabeth Abreso ana eye governor general Loluso no eye governor no eno wote 3 member committee eno shase committee no in 1957 ba ena yebu adema ai kosasefo ena 1966 yebu adema mamprusifo ena 1983 eno so PNDC Rollins enso so bu adema kosasefo na ohwa edie na obeka se die nti na ama asem na so reason say wo hwe from 1984 no a eba till 2023 no a na yiri nko bokonkonko bo hene bia o de tia na say National Liberation Council no omo form civilians na mota ban na chi no omo free
Nti no mudi National Liberation Council. Because normally members of National Liberation Movement. Na mainly na account for National Liberation Movement ni. Na National Liberation Movement for no the Northern People's Party NPP, Muslim Association Party, any Angola Youth Congress, na Ghana Congress Party ana Buzi Adano, any Bawku aminti modi won krem gashi mo kwese de omo kambo mu no for me UP. Nti ebra etu kwa amekuma UP for na na koye civilians no mo sa party na ti. Nti omo ye aligned to because Imam Prisi for no fan say kwa amekuma etwa mapo. Nti Imam Prisi for somebody opposition. Okay. Nti say I know the free sabra na be sabra Imam Prisi for no aligned to MPP. And at the same thing and Abudu for no so efa na say kwa amekuma edin ho be share omo nsem no ono so kan say chinchina ohene ne te so wu a yemfa ndan nimra nti Abudu for so aligned to MPP. Okay. Nti asem no be ye asempa 2003 ho ba bi eka ho na the Supreme Court. Eka ho na Mahama Ayarga benya MP ye no because na obeka na Hawa Yakubu ho na no ye MP. Nti say no obehwa Kusasi for no I aligned to NDC. And I'm Prisi for no I aligned to MPP. Nti obeka say from two on say wo share omoyi na nkasana from 1983 84 ho no na o culture of silence. We ya behira. Government say Rollins free so 2001 no. Na Kusas Mampris for Nazumu say a party aba. Ntomo start ye nima bi so mko akosi hene ho. Ene ma sorry 2003 ho na sanko dai no. Sanko kokota. Nti be ha na no na yiri hene odi ni si no. Because of say MPP wa ban mu no ntia. Nso so odi see ye no so. And the same day na that 15 February na so na do release the statement say it's unlawful so mo be see hene. And at the same day na so was release was almost prepare arrest warrant say ye fa kwankwache ye kan say na ai Mamadou Yeremia the Bawku na ba the friend say na yiri appoint ono de Seidu Mahama nti de akoye ne say na no so na ohene chiri mu say o intervene kakra kanya sanka because chine be chino no nke betumi ama serious ntokwa enso akwa fast foforo nso asaba enti ha no mo kasete wasante hene no wasante hene boa na eboa ma asomdua ba na wasante hene no se ye de asem ne koma ye de kroni koma kusiasefo a emehye na se ye de kroni koma man prisi for emehye na se enti woni interest se obekọ so division wi a ho ena mo amoti krom ho mo amunim se ye nhire ni kusiase ni Crojin or honey, man pushing in crojin. And the other no other, the baby could be the same thing. The social media for no, or Munya didn't know because social media for no more Casanin, or be anywhere or free one side. Okay. Now, what shall MP now or no war na real go say him fan or no, ne MP Bawku after na yiri a release statement, no. Or no so be cancer asim bi because of political gain nti na ya na sabi say ne say omo posting e me bi na say kuro no na omo krupon wo nti wa mekasa omo hu so ye like onye strong person nti e betuati ya no no ka ho nti obamnya hu say we nationalist in a way okay me hu say o tro ye kra no and now say to a grammatical one five preposition back be am me share on Facebook and I saw say or trust no man so a strong member of supporting them just an support okay that's fa that's it nti na adesua yesua na ye hu se de ensem ni na esi ko na de yesre ne se enya brunko na dokononko kosa se ne mampruse enyina eye baako na imo no mpanyin se bebia wo se ye de to no ya mfa nto a efrito emebu na omo boko ye mamprusifo a masha ase amoye ne masakasaka no de yesre busa ne se enkonya ayensa ase ahodo ni nyina mu tumi ne ba empanyin ne honom na ekro na mom yenkan hu se empanyin omo ho sese na emnu fie aduonu ana ase mfie aduasa no no mu nyina ni ho na aka me no mi no enu ntide ne yeso ye de ama ye dache se de be ya yeso ye dache betimi ayefe ntida ye bekoso se ye betwetu ye be hye amanfo agapade edi mfie bebre na esi ne fie na ade ekoso mi bisa se mwan pa wo hene ban ene wo Bawku a wo ye kusase ni anaso wo ye mamprusi ni a wo beji sika ne wato sebi eye ne kuro
ato akone obi ni ho no obeye sa kosase ne bie ni ho no mu a obeji sika no wato ne kosase ato akone sanso na mamprusi ni bia nso ni ho no mu a oye ohene oye mamprusi hene a ono so beto ne mamprusi a woye ato akone aba beji sika ba betwa tro yewo santagini gina mu de ma no kore ogina mu de ma asomdwie senye yewo santagini wura mu asabde nke bia boko niema nka asisiye no enke sensa enunti yesremo eya asomdwie kwanso se boko asomdwie ne ba boko asase memeka wasantagini no se de eye general kan ye no nyina ya asomdwie mpanyesi wonsom ene nipa sa asem si na se ba na se bi wonti ase na wonni asem bia kan wa yesrew enso afidi ensi so na se bi mfate na bi amma me hu se oba be ne nam social media no so woso ye friend agye wasi ne se be 7 na ne nsam a wo kan nyina no nim de wo kan kwakosi woti abrochire e na ototo boba se wo so wo ye mamprusi ni pa yesrew bra ne bese ne kwotena mamprusi ho no mo ne ye hwe ne bra be ko why na asam no emema tena se na se ye kasa tie obanyansani omo na tiase omo nanim de ye kro mo ka ho bi ena da ye hware ye kantafo asemo saa agye mo fra na agye bibisa mo ka ho bi ntina da ye hware mo kaseti antafo no mo ka ho bi ena da development e koso wo mamu nyina no sremfo ye de aboyen no a sremfo nya bie ye sori a ye hu se ye nim de ye na so ka asem ka ye ka hini mu asem kra bodi a enka bebia wo tene de enka wo ka bia ka nye ye wonnim nyansanse mema ena ye ka asomdwe ne ye ka asomdwe so a eno ne boa mo man ne kwa animu that $1 billion na 1 billion Ghana cedis na o mampanyi mahama release no yesisi ahemfia kese ewo enkran ne kumase no ene ada akan regions ni mu no yesi bi nso wosire mu a eyeye yakwantempo ahodo no yenso so yeye bi wosire mu a eyeye yenya potable water drink a eyeye yenya light wosire mu ho nso so a eyeye senka abrochire na woto ho na woye dede no senka broni ehunu nyansa na nka broni anko ansisi abrochire ho no ma enka ho nya wo de ma wontena ho eho enka ho nya wo de ma wontena ho no mo ye de yesore de bi a ye de yemre yentuo na ye de yemfa nkontokwa na yensese yenkwan ye de ajapade na de ye de yempebi ye krom ye ya ye de enye ye meboa nyame hu mo bo bia wo bia de mesere se mo memo na asomdwe mra na nya buronko ena dokononko otwede mpo nyankopon ya adome behia general me da se fa ane wadaje nyame ya adome behia makram